I believe so when you be bit your brief one, that's as a mind prayer request. Or more they are the first of mine, young so tired. Because that John didn't let me. Next of Kaya, and you too many before so. And no, and I'm not declare fasting 3 days. I'm not about to cut out who then should grab. A man, a more boy are continuing. To 40 days, John can say, or man, I see the ship. And I'm so young, my boy G. John, I sent 2 amount. When I meet, I must say, I'm me who said a soon. Akata Asanta Nash is soon. The weapon party. Said I didn't know. Yababa Pama, over to them, because you know, Obi, or share in shoe. The 3 in shoe, the 9 in shoe, the 7 in shoe. Na tadi ya sheni yusu ye mu na sa wa mante ababa bi ani pawo mini pet o dan na ni a okọ ni shisheni mu a obo makako na nsuo na anya papa ti ababa mpa ya se nsuo enna ntim na yikati na bia na ko sa na Yamipa, the call America man. You so like a sea. It's a tough now, CNN, BBC, Al Jazeera, OKFM, Peace FM, Meet FM, UTV, Sky News, on my channel. On my channel for us to me mama fish on my channel, me mama fish. Now me who say, I then news. Oh baby, news. Now me who say, this year, yes. Oh, I'm not going to this is. Make a one tears and part. This is. Now say, you do a big any place will be. Make a food number. Me Nigeria. We are casting this no. I'm who say, we are not seeing a perform. And you say, no matter what you are seeing now. A care Joe says, we are casting. And I'm watching. And no matter you care that no matter you see jubilated. Diaconia Solomon, if you care that if you see jubilated. Religious leader be our man, religious leader. Me who said, or 2 times. And I come to my own to or cry no cry or continue come to your chair or beba Mama and then some will finish. Now I was saying and as our vampire, no, I carry and to 4 a cuckoo down, a teaching. Oh, put that down. No, but you because we will say, June to me. Oh, I didn't or name butcher the sword. We will say it's really a good issue. If you teach what before. Na me tipa me won tisu no enti ababo pae ama ntufo kokuda na me hu ne bia
yɛn nso so sɛ aboa bi a ama yɛtafo ho kangaroo goat baako hyɛ militaryfoɔ ataade te sɛ asogyafoɔ ataade ɛna baako so hyɛ ataade te sɛ polisifoɔ ataade na wɔn kɔ ntɔkwa ɛna nnua wɔ hɔ nyinaa ayɛ bisi basa nnua keka hɔ na ɛde asɛm na mɛ sɛ kangaroo a wɔhyɛ sogya ataade kangaroo a wɔhyɛ polisi ataade wɔn kɔ ntɔkwa nnua kata ɛso ano duapɛni bi a wɔtutu ne ntoma gu so ɛbɛn mu bi sɛ ano anju yi ɔpanin paa bi a ɔwɔ ne mɔnyam no ɛkɔ mu bi ano dwo kakra afi ante saa kangaroo sogya ataade polisi ataade wɔn bɛ kɔ ntɔkwa na mihu biribi na se na mihu mihu tiase na na apɔnkɔ ɛna di tiase na mani na apɔnkɔ no wɔn ani sɔ te sɛ kaa kanea ɛna mihu nea Yesu tena so ɛde kɔ Jerusalem donkeys ne di kan ɛna horses na toa so ɛna tiase na toa so ɛkɔ kirikiri deɛ mehu yɛn ano sɛ asase na ɔmo nam so no ɛyɛ street no wapɛgya mu na mehu sɛ wɔn akɔ ditch donkey akɔ ditch horses akɔ ditch chariots akɔ ditch na deɛ fi mu ba a ɛnyɛ asɛmpa na esum a ɔnanteɛ na mebu sɛ sɛ ɔkɔ hefa na wɔamfii me wokɔ hefa wɔamfii wokɔ hefa wɔamfii esum tena hɔ wɔamfii esum ɛdeɛ na woyɛ wɔamfii yɛnhu yɛn ne sɛ mpanimfoɔ tenabea ɔpanin tenabea akokodam tenabea esu yɛ kɔ akɔgyina ɛdan kɛseɛ nso na ɔbɛn sɛ nyinaa kɔtɔ ntaa no so na ɔpɛ yɛ ne mu no ne ti dede ɛwɔ dan mu ɛne wɔ sum ɛwɔ dan mu na mebu sɛ sɛ sum adenti na ayɛ saa wɔn firi wɔn a kasa bɛyɛ saa wɔn firi deɛ ti na bɛyɛ saa wɔn firi yɛn mu nan sɛ esum ɛfiri ateasefo asase so na wɔn ehu bi ne nua no 2022 wo a wɔn awurade bɛnante yie nyame hyɛ ɛbɛtena 2022 awadeɛ bɛwɔ mpaa wɔakyerɛ sɛ ewiase adeɛ no abɛ wɔkenka atwerɛsɛm a wɔsɛ ɛde mmaa bɛma awadeɛ hwɛ ɔho so yie hwɛ ɔho so nyame asɔfoɔ church tɛdansɛ ne kɔkɔ so sɛ nyame mo sra a wokɔn bɔ bɛndi ti mmienu pɛ nyame mo sra a wokɔn bɔ ebi a wopɛ mo sra a wode bɛdi yie saa 2022 sɛ nyame mo sra a wokɔn Yamisha, Tini. The friend of the assassin also.
Yababa mpaya ma America anti san state bi ɔmbɛka asase no so ahwɛ ewiemhyɛn yɛbɛbɔ mpaeɛ sɛ bɛyɛ a ewiemhyɛn nkɔdi ihu ewiemhyɛn yɛn no dodomi asa adan skeleton ewiemhyɛn adan skeleton bone ewiemhyɛn within and without yɛbɛbɔ ɛso mpaeɛ wei nyinaa yɛ prayer request hallelujah na asɛm wei maganafo ɛmfa nyamborɔ ma ɔmo nte so atwie ɔsɔfo na rapɛga konya bɛsi a baabi a baduri maganafo mfa nyamborɔ banbɔfoɔ moma mo nina hɔ te saa ebesi nesi a ɛmmoa transfer the autism, Muna open. Muna autism are open. It's a year or so. When you're open. Okay. Bon, so now. You're present. Ghana former home paragraph. Bon, so now. Ọsọfọ mako sẹ́yìn àfi ní nǹkan sẹ́yìn bẹ̀rẹ̀ yìí but ní à wọ́n hu yìí ẹni ní à wọ́n ti ẹ̀yẹ prayer request ẹ̀yẹ prayer request ẹ̀yẹ prayer request. Ọsọfọ mi yiri wọ dẹ́m ha ọsọfọ mi yiri wọ dẹ́m ha hana ọwọrẹ sọfọ maame bra maame fana yẹ example sẹ na ọwọrẹ sọfọ eti ní ẹfọ ọsẹ ẹ wà sọfọ ebi na ne yɛ saa de fɛ o ɛmaa ni na ɔna n'ayɛ dɛ aha thank you ne kun ayɛ sɔfo obi a ɔkunya sɔfo bi ɛfɛ first lady nti yɛ first lady ɛntoma wɔ ha. Ntoma wɔ ha fantoma bɛsi hɔ da so na fansa bu ɔsɔ mana yɛ sɔfo panyin wɔ ha ɛyɛ wa mana yɛ wa bɛ di akyiri tama ne susua no ne yɛ ti ka bi
bibi kama mane bi sa wo ni kama kama ni ya kama aja mi di kama so so ya mama aja mi ye kama aja mi ye mi wọ́n náà yẹ dẹ̀ pẹ̀lú ẹ̀ náà yẹ dẹ̀ adigunsi kama wo yiri yẹ mọ̀ mpa yẹn ti asa kama wọ́n kẹ sẹ́ kama wo yiri fẹ́sì ntì kan nso yẹ bẹ ká sikẹ́ yẹn anamọba sáwọ ọsọfọ ẹna wọn yẹ sọfọ abidjan nti sọfọ yẹ ẹyẹ fẹsẹ ìyàwó yẹ yẹ dẹ sika yẹ bi tẹnki yẹ bẹ bọ npa yẹ ti afei maame sọ yẹ kọ kílásì afei yẹ sọ yẹ kọ kílásì náà sọ sẹ yẹ bẹ bọ npa yẹ yẹ kọ yẹ kọ ẹna mi yẹ sọ. Afei, everybody will talk to me. Akama. Mami, Deputy Communication Director. Mami, I didn't feel any money in my home. Oh, not just online deputy NPB communications. We Akama. What a wonderful, beautiful human being. Okay. Obi wa flag wa ha flag. Obi na fa flag ya na. Fa flag wa. Hey, Papay. Hey, Papay. Hey. Hey, Papay. Hey, Papay. What's the new? Coming up, flag. Obi na ni ba flag. Okay, Kama, you better have catching. Akama. Mommy, TSA somewhere you have information. Good. I'm of it. It's like a mother. And to one of my assassination. Never saw. How are you? Yes, uncle. And comes and Hey, Papay. What's up for me? Okay. Man, look. Kama. Me for the say. Akama. Kama. Papa so I get my man penny. Kama. Now, Kama. NPP. Kama. You still be over. This one. If you try more than 60 seconds to use, yes. Non kaka. After chief. That out is come the Yes, sir. Oh, call. My first week. Yes, sir. I also want you. Yes, sir. Okay. Come on.
Aba bitia na kama. Ah, kama. Afesa so. Someone share. Muntu sa nkrofo yi ebifu na o mane ni na ho. Na on hwe ni no yi, on hwe na didi yi. Ante sa kama. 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 Oba pese oba ba so sa ni ewi. What? Consumption. And what when you show me, or when I did you. And now we will show that. Sada ni assess the culture, something like that is in the film. Me so that no, ya poison you. Oh, diet. Diet, ya poison you. Oh, diet. Na me say, man of all, a tissue. A white to a rice. Mamma, your point about the water. Mr. Flagbearer. Hey, mommy. 18. I also stand by ways to possible. In Sunon, I shall you know. Edidie ono ahweye me mo anina ho ante saa mo vision mo ambition na mishra dia bon semana ya de na so no ebe yeye ya mishra so timi akan ya mishra na me ya bebre sem o ya me be puma kan ama yetini atin semani ama ho anda ho ene de e kasabu ene nya sesen e to de e fansa sɛbi yɛ nyame di fui no nyame ma me hu yi adekyea wɔ hɔ yi ɛsɛne sɛ meyɛ de so a na nea meka kyerɛ no yi a yɛkasa bɛbuɔ mu yi momfa nyɛ mpaebɔ ɛma sɛnea mote aseɛfoɔ sɛnea mote aseɛ no saafoɔ no yɛnyɛ mpaebɔ ma sɛnea mote aseɛ no saafoɔ no yɛnyɛ mpaebɔ ma sɛ bɛyɛ awurade bɛbɛ bɔ wo sɛ ma yesu amen. I send you the because I want to return to. Let me show you. I'm sorry, we all night and I know the year. Because in Pacific, like a social and power too, and also the punk quantity, and also the punk quantity. Kama. I am saying, at least, we have an idea what's happening. Let me see something. Let me see. Hey, Papa. Let me show you. Let me show you. Amen. Your friends are going to share also for